sa wo hwe eye celebrities ahodro e bon nwoma wo mu twa eye videos ni bi otum se video idie esefata video ni bi wo ho ahonka wom video ni bi wo tie beat na wongasa wo bo ti koko na ye wo sesa ye wo sa otum se video eye music video no ebi wo ho ye fe ye de ko eye setawale ho ye de ko Nigeria Davido ye de ko Flavor chesa adwumtofo ahodo akese pa eye omo video wo twa ye hu a eye fe no eye nua bema bi o Nigeria ye friend TJ Omori ono ye director for videos ema eye musicians no na ato ye nchem kakra to eye TJ Omori a anu odin pa anu odin yie won wo say ye nyiafo made ye bo show say ne ye kwase a eye bubra ai ene ye oboase ene abemu nsuo sacheti eno ne ye teteti anu ne ye no no sa na so ko celebrities ne de wo mo bo shows na ye sheda wo da ensa ne bodin ensa je say wo hwehwe bia ebetumi atongna kura nyina eno na celebrities no e wo da edibo show no wo mu wi a wo mo twetwa bi eye TJ Omori ni kidney ho atochuma akra no copy hospital no ensama na o kan nyina no se the problem of mu hwehwe mu nyina kire se eye nsa wo mo da ede brom wo show ase enum nende akoso no sa kidney failure ni nua be mampo na be yi bakwa ma no memposto na wonye fit na so na nsa na wo mo de ba ne bodin a betumi atonkra kura nyina no eye mfitire he ya brekuma mfitire he ya ne yesesa sakola ne niema ne yede gum ene yede bre celebrities no apodin na kyerese abro no de afa wiase afa na nyina asesi a eye nua be ma TJ Omori ede ne wage sa fake drinks ma wanu ma ne edi ne nya no akasa ede ne no nsam ne bi ede aba na yesan kofa bebia ye sa fake drinks bre celebrities wan kasa obeta wanum akola jesu ne mix wom ne ahehye gu bottle so ne package ne kama ne de abro wo mo ye business in fact wiase ye hu ye pa wiase ezesi ansa ne ye no motuomu he ya ne de akwaje dollars anu odin etwentwa na meso ndewi